ene enhye mu no batakari eda etiene nananom ato santena enche yebehun se wonu nyina Appiah no nenam so amenyansapo ya bepia entiene de bekoso bia no ye de ebebrem ema remfi se afe apema hankron aduokono enum ena oba hema na na akosua chama na nkotoso miensa obedi ade fi champion bienu ene aduonu miensa no ena oto anananom ewo ensiedra enne akobase yeye na yie kama na yeja na kwenti batakari eda no de bekoso obia no nyansapo ye de bebrem yenwuramu na afi yenkwahya ase ni di enkomo Tedi editu monim na ahemfo benu ene beka owura wotosiribo ho a wo munyina ebeforo apakan samedie koforudua ni Juaben Manhene yewura kwaku eboaten a wotoso emienu wono ena mohu se odikan a odikan afro na pakan a yede no ekoyi sanso ena wo mo maka no eba abetoato so saa Samri said ye di true dwano no ayemfo benu ebeka da sebro to sebo ho na wono afrapa kan na batakari no efa no ya hye na ye fefefe se wore na chipe a ye beka se ne amamre ne amane ni nyina de sini naso ye ne nso ate de ne maame eda fom me kire na akosua echa ma na nkoto so miensa no ye Juaben Manhene enei wono nti ena ama nananom wono ani abre na wo mafa batakari a wono ekokon no mu ni kwatentami yewra da sebre otuosebo a wotoso emienu wono enso ena mo hu se wo Bekwai Manhene amanse premier na chipe a wo befo na pakan samedi amanse premier Bekwai Manhene yenana ena wono so afo na pakan a wotoso emienu a wono so ebeyi enne so hwe nana so batakari na no kwasem ni edem sonko na enye asem keto akra e ma remfi se wo ye abibiu enti enne ninua prekope enne yewura otuosirebo a wo ba no aba beboa no ama enne batakari da no eno so akoso enti sadia nhyehyɛ no esitie no fedie yetu a yetene na sadia kan no new Juaben Manhene wono ena chese odikan ti onu edikan hwe na chipe a sadia nhyehyɛ esitie na ni twene bofo edi nachi edomo a wode wono ba edi nachi a obia twonwom ye kan twene na brafo ene na hemfo wono boa no wo mu nyina edi nachi
n'akyi pɛɛ nso a ɛhɔ ɛna abɛhu amanseɛ prɛmire Bekwai ɛman ehene sɛ ɔno nso edi n'akyi pɛɛ sɛ wɔhwɛ Bekwai ɛman ehene kyiniɛ no a ɛhɔ na abɛhu sɛ deɛ meka yie no sɛ biaku ɔtɔ ɛnyɛ atoro bi ɛna mitwa amanseɛ prɛmire ɛna yɛatwerɛ a ɛgu mu no ɔno nso ɛna ɛtɔ so mmienu a ɔno nso twe ne bɔfoɔ ɛdɔm a ɔde wɔn mo baayɛ na adeɛ ɛnwanwa ɛwɔ mu ne sɛ Bekwai ɛman ehene ɛreba no ɔwɔ ntwene bi a sɛ wɔhwɛ ɔde ɔte okururi ɛne ɔkrawe ne ɔbrawe ɔma so a ɔpem so tumfo sɛ tutu a ɛyɛ ano wɔ bi saa ansa na obɛfie afirifi kɛseɛ mu na waba asoɛyɛ a wɔn tena aseɛ bi asɛm wɔ edu akɔsi dɛ ɛtɔ da yɛtumi yɛ bie wɔ fi kɛseɛ mu no ɛno si kwana no pɛɛ wɔn bom ansa na bɛn prensa ansa na ɔpem so atu atene sɛ bi pɛpɛɛpɛ ɛne ɛho sɛ edi Bekwai ɛman hene nso akyi a wɔn mu bu mu na ɛbɛrɛ sɛ mu no ɛbɛtwe ho nkɔmɔ na afei yɛbisa ho asɛm yie na ɔmo akyerɛ yɛ mu yie pa nti Bekwai ɛman hene akyi pɛɛ ɛna kyɛ sɛ afei deɛ yɛ bɛkɔ yi na yɛ sɛ yɛwura dasebrɛ otuo siribo a wɔn nso tɔ so mmienu ɛna ɛba abusua sɛdeɛ di kan aka ɛde akyerɛ mo na kyerɛ sɛ home team nankasa ɛne dasebrɛ otuo siribo a ɔtɔ so mmienu ɛnɛ wɔn na dwumadie no nkasa si ne naso sɛ wɔhwɛ sɛdeɛ asi aso na pakra mu kokoo na ne nuanom Juaben ne Bekwai wɔn mu di n'anim a wɔn mo di ne tata na yɛ sɛ akɔ no ɛfɛ yie paa abrafoɔ ahemfo di n'anim ne wɔn mo bɔ ntwenekafoɔ wɔn mo so antwene wɔn nyinaa wɔn mo to nnwom ɛdidi n'akyi no na kyerɛ sɛ yɛwura yi ɛnɛ nyɛ asɛm so sɛ amammerɛ mu ne maame ɛna ɛda fam yɛ no nti amenne batakari dɛn aduru na yɛhwɛ yɛwura dasebrɛ otuo siribo deɛ na kakra nyansapɔ yɛbɛtumi aka ɛde afa no ho koraa no ɛmu odu ɛkyɛ obi deɛ ɛsɛ yɛka no bebree nokwasɛm nie woba abadwaku a wɔn ti mu bɔ no nim de paa na wɔn tu Ghana mampanyini ɛfo a ɛka sɛ Council of State ɛwɔ English ɛpɔtɔ kasɛm a ɔpanyini wɔn no yɛ dwomtrɛni a wɔte adwa mu na ɔde ɛma wɔn mu ɔhyɛ aseɛ ɛyɛ amanyɔsɛm nyɛ sɛ ebia bibi ne NDC sɛm ɛmu ɛde boa ɔman Ghana no ɛnyɛ mmerɛ ketewa koraa ɛnie akyɛpɛ yie ɛna wɔdi akotene ɛde abo ɔman Ghana ɛwɔ amemmom ne yɔ ɛne ne kyikyiri mu otuo siribo asɛm na meka yi ɔbɛtena akonnwa so sɛ wohwɛ a finhyia bɛɛ sɛ aduonum ɛkɔ ne mmiɛnsa so nie ɛna obɛdi adeɛ sɛ Juaben ɛman hene a ɛneɛ ɛnneɔma buntudwuma a waba deɛ gye sɛ wado ani ɛsi kyerɛ mu ɛwɔ Juaben kurom ha no mu ɛna wobɛhu sɛ abusua ne Nyansapɔ deɛ ɛkɛn ɛnyɛ atorɔ woba ha no ma ɔmanfoɔ nsi ne fam sane sɛ waboa akyekyere kuro yi ama kuro yi ayɛ akɔnnɔ yie paa yɛwura otuo siribo ɛno no ɛma worɛmfi sɛ seesei no woba asantemam ha no mu a sɛ biaku korɔtɔ ayɛmfa wɔn mu tiri mu yɛ wɔn mu dɛ ɛwɔ amammerɛ mu ɛne amanneɛ kɔ asoɔ no sɛbi wontumi nka baako mmienu mmiɛnsa aberɛ a yɛwura otuo siribo wobɛyi no afiri mu otuo siribo ɛyɛ obi a sɛbiaku korɔtɔ santehene koraa mfa ne nsi fam sɛ santehene bɛbɔ dwadataa mpo awie a gye sɛ ɔno santehene kɔtena se ansa na yɛwura otuo siribo abɛpɛ baabi agyina ɔbɛpɛ baabi no wɔkɔ kɔtohye a ɔyi n'ani koraa sɛdeɛ wɔnte sɛ ɔdɔmu bi ɛnu abɛ ansa na santehene tubɔfoɔ na wɔn akɔ akɔsrɛ sɛ wada wɔn ma yɛwura sɛ watena se enti bra ɛno mpo no yɛnyɛ ne nte amammerɛ ne amanneɛ kɔ mu no gye sɛ ne mprɛnsa soɔ ansa na ɛno koraa no ɔpaa ɔtu anammɔn na afei wakɔ akɔboa na wahwɛ ama deɛ ɔti okuruwie ɛne ɔkrawie ɛne ɔbrawie ho asɔpem sɛ ɔtumfoɔ sɛ tutu saa ne dwumadie kora wɔdie no ɔtumi adi na atumi ayɛ akɔnɔ
asante mem hanom de untumi nka dwabe se ye ka dwabe nso a enkra ye nsa aka ne abakwasem echire mu a ebra na asante nyanka bo mu wieye ne kumawu ene kumase ehwa ntokwa na wo mokọ mekire kwa aman no dwabe man hi de mutenten pa wono ene obo modin ye osi akwan a wa ma kwan ama kumawu wono montini ama metwam mu ebianka ombetwa mu ebeduru kwa aman a enka na de besi enye enu nti dwabe man ne de sebe ye ka dwabe nkuro no ene ye wura otuo sirebo ankasa otoso mienu a na ese de odi kan ne abibio ye ne wabayie no dwumadie ene na bakwasem de ntimi nka asante nkra asante a abebe ina fam ene wahin ena afo na pakan a wodi ne nkwe ewu mu na ene kuntunkuni eda no na se batakari eda no yedi mfefefe ansa na wiabre yasako na yakoka echiri kura arefo sabre die yenya epie abontene ewie anesa ye ko edi kaka kiremo adontene ni akomni ni fenni donkumni ni nyina eka ho ene ato santina ye nam montene so na ye koyi na ni nyina ye amamre no se nananom kasa wono mokoko wo mu no wu okotentam a sei ene kire ekutade na wo mahye no eye eko atade etuo ne ekura wo mu no ekire se sabi ansuo ene honam afam no die obi a sabi wode subamboni bi na so beden subamboni bi akiri bia no abra nana echama akofia echama no otoso miensa ye gya no kwa akura yi no ene nananom ene ne de enti wo ene wo mu no ekusi akan etu monten so atwa kuro no mu akoba bia wo se yekobia na nananom aye amamre ene amane se efata ansana abehome na yakwa akoto so
RF4 CC so we said the medical akana Appiah nyina se ehene wonu nyina edimu tintin maya ene wonu mo eboa amedumadi no akonkan said ye ni di nkomo na ochire mu no onini paketoa said ye kusabi ekronto ewo Juaben emem hanom na ni happy anase beka se ni mpesua so pe ni fie nchen pe ena bosoma ye friend said dente yama hu fita ewo Juaben krom hanom eho ena esi na abakosam ene eniema efa bosoma friend said dente wode enye ne ene betumi aka ewie Nyansapo duedue mu ne kakra yate a ebe akuma abeto ye naso echiremu a dente eye bosom kase free tentrede edibesi ne asante beya asante sate kokose a akonyina no bosoma friend said dente edimu akotene bi aboa ama asante edi nkunimi ni ahodo a Juaben ho ban a enya asem kotwa tidu ba bi na mi bisa se kane de de ne ka dento dente won se dente akọ dente so ama dente akọ ka che dente se dente ba dente so a dente nkum dente mfanto dente so sansem no ene busumi ewotwa kana eno eye asema ebisa ya daachi bi no anu ye na ama enyampanyfo ne enu omudi ho nkoma ebibisa wo mu na yaje ho adwenkyerɛ fi ehu se sansem ya na ehiso a ye kan ye school mu ne ade besi ne kra bi no kan yi no eno ne busum dente ya na se dente fufuru bi eno ho asem ye de beba eno ti emra na nanu mu betwam no ahanyina wo baba befa a wo betwam wo mo de akoye BATAKARI Amamre.
arofo ya de tomonim se enne eye batakari eda nana akosia echama na nkotoso miensa we Juaben Manhene wodane to ye se de nana akosia echama wotoso 9 wono ye Juaben eman ehema na se de amamre ne amane etie no afei ena eyi yono ankasa no omde hye so de koso anopai de na che se eye batakari eda nananom tentini ntia wase kira ne se omde kokko omne owuo ekwa akosi akan enti nana wo mukura etuo ewo honama fam no na nanan man so de honhom fam no wono so nemu a wo mokwa wono so ekono wo edikan so na omde aboa no eno ena mu se da sebre otuo srebo woni ni nua Bekwai Manhene ena afeyi Juaben Manhene wono nyina aka bo mu ne afeyi na hene brunkum nifa ene akom konteni wo mo keka ho nyina sese ye batakari no awie no eti aha ene ye de batakari de no ye di esie na yakoboaboa ho ya twen sade be ya ebrebe so na afeyi nyina ya sa bom yu ne de ane akire mu na ayie no ebre na nkasa no so no ebre no so a amamre ne amane e bekoso e wo ho no so no ye twa ho mfonyi na ye de akire mu aha Nyansapo kasa mfonyi so bom modern na subscribe share na like na fo adwenche fato ase fama midin ene abusua pani owusu adumi ma munyina mo ene hwe
didn't ni ebube ne bre ben se ebube e be ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerikasa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya